So yes, snake seed. Mr. Wa wankasa wo ye wadwuma fa ho kodom seed no snake for abie no wa wo ye wadwuma menka say snakes contributors eye abadwuma ye for nko ana obi a obi adwuma wankasa wadwuma wo ye sa wo ye baba wo ye mason okada ene hwan uba ne yango drive obi a utumi eko open seed yi ebi yenkotie we mra ne ba ebeto so. Obia kane na woni obi ye adwuma sa ban adwuma na nkwankwa adwuma ne etua wo snake tentento ho no edema wo eda so awo ho obi amfa ne sankan tie ne wankasa wo ye wadwuma se makeup artist se mason trotro driver and as a pharmacist ubetimi so ene snakes edin sawoso ebra wo ne wo mo sign up eye seed no na samfaso no a bosomi bia wo mo etua wo mo snakes enya so mfaso no wonso nya bie kosi so odoma nkoma wuo no ebefa wo ede wako ka kire wadamfo obusua ye ni ya wo no ankasa eye na dwuma so wonfa ne hondom snakes seed no na so mfaso nya bi sanso ene sorry anai kuo organizations ahodo ya mo pese snakes eba ene mo members edi nkomo efa snake seed ho no akonya nso ho se wo bobo awura snakes na wo mpanifo edi enkomo ombabua wo e wo sa kwan ne so sheno so eye wo daachi fan personal. Enti eye wo daachi fan personal Mr. Wane na ho odin wo bedru 50-60 no wa yemre sa seed ya wo de eto ho ene kakran kakra no eno ana de beto wunro eno ana de bedidi enum ni ade ti fa ho hyem na